Ntiamo. Amenka wasamone. Okwasian kwa na befa kraman akofia. Kraman na nye na adwen ana onfa ne se. One eniura. Ano. Sana kwasian kwa na beso so kraman ya da bi opono so wafa na kolefi. Ano ubiba metebe o. Ubiba me Ntiamo ametebe. O se da bia me no prade ana mafa. Kwemu no bia ni sa adom ya odia. Na so mafa. Na fa na fa manfa na kiko, mafa na memem. Mafa na kokudrum. Mafa na tumi mu. Ye kai hu se enche adom. Bi baye no ho ade. O baye no ho ade. Aye no kre. O baye me yire. O be wo ha ma me. Aprinyina. Itini baye de me pe. Meta dan. Me fa no. Me kura ni muyi. Me yakura ma ife. Kai sabrewi. Se aware mo nije de. Wonya bida na wo. Uje furious. No. Aware nka me be ware no. Na ni je ka ho de me de yede. So suma brewa. Ba bi obahwe no, wonhwe mo ho. Empanyini se. Odo wo hoyi. Ekodi odo wo. Ene wa yira wo de. Sisi adum. Obeye me yire. Enche bia. Ye behwe. Ono han. Ntiamo. Ye behwe. Ano. Ye bia se ya. Okuku. Udi ne be me ye chi. Unim nyansa bia. Adom ye me yiri wia. Ano. Baba ye ofese. Evo. Asama no gusu ameke. Oyi gruwa. Nene mu asem Dabio. Asem waba odi kromu a ne wate kasa. Ha? Sa asem na abadfo ni tumi. Won. Wanfimi. Na wonya kokudro asa abase me ubidwane ato am abepa me nua chew se onsa anyi nta. Nana. Tase mu ye kana Ezra zura. Mimi fia. Se wodi a shimfie ni. Oba no woko, oba no wosu, obu kotube opachaw. Am se da. Se wo utime twe me nua pania no si fom. A wanti ase di kromu ya. Na wugya ho twifa so koye no. Na me gitum kura ba na me yigimifo. ogumani nti akora ojejo mo ogumani. Sa. Eno ti no. Me kura ma bi se primprin ya pese me ware na ehye no. Na ade no oye no. Eye me ya. Me pese me mani hu se de oye no. Ahye me na me pese me tono so wre. Me tono so wre so. Amaya. Intimity wa. Osi emprimpri ya pese wo ware. Pese me ware. Amaya. Na me se be ba ho kura. So wo ka di mu remu. Any friend ka so betu boabo no. Na ne nice bi so. Ah, won kura bia. Na nurse bi so. Na sama ya me tie wo ya na se wonya obi kura dada. Oh. Na hwemani Nana. me kasa. Wani mudru to da bi wa me no kasa won se me pese me hwe wani mudru. Empanisi su adom ko ne ko ne. Ena ye namba nu suma. Ye namba nu me hwe. Se wati ase. Oba me de mani dan so de. Eno ma konfo. Ha. Amaya. Amaya baby what do no. Oh my comfort. Sabe pepe. No, who bodu sa? Ah. Ade usuro. No man comfort yes dena. Uti mika so ko wale no. Nana tie. Sasa bon sama yimpo. Mene nada. Na mo chaye. Ono de mi bunu suja ni bipo. Ane. Ena himfie baabi edi asem no. Madunso agu. Ne nipa yem.
nipa no sɛ hanwa sɛ wakyena adwonso agu ne yam a ɔba himfia bɔ na ama ne na na ba bia ɛkɔ kasa no ba adwonso agu hɔ just what say o amaya na te wo me de me wo dwi me fa no se wotimi ne o ma konfo kura wa na mo da ho na de suman ba ne so a wo be ye den o na sɛ suman de o sɛ akonfo no mu yɛ nipa sɛ yɛ ne awo suman ne ba ne mu a ɛna odi ne be di dwuma kakra wo wi asɛm kura wo de ba no wo ka kyerɛ ne dɔm wia na wo sai kɔ na wo sa ba nipa te biem te sɛ wo mo so ɛware yɛ te sɛ wo mo so nya mɛma te sɛ yɛ ne a yɛ ware wo mo atenka na mpo no sɛ suban kura na wo no de wotimi kɔmpa so nyina akɔka konfo no wo ba na sɛ agoro hyehyɛ so a ɛno asɛ matu agyina hɔ me gyina hɔ a na madwe no sɛ bɛyɛ ne burufuo so ɔno asɛ ɔkɔ yɛ hɔ a na masɛm amadeɛ so ebia meto aso no a na mebɔ sɛ mehwɛ ne sɛ meka na sɛ wɔnkɔ a kyerɛ na metugu ne so na brɛbrɛbrɛbrɛ metugu ne so a yɛ mana kunturu hɔ no esuro kura wo be me mo piao wo kyerɛ sɛ unia na ni odukuro piao waka mate maso piao edudi edin bi a me ta wo kyerɛ no woni gye enya me baabi a me dure na ma anwu baabi anu a me wu agye sɛ ɔdo man kama sa to sa afɛ no motia bɛn o ma na sa me yare piao mesre kɔ ne mumu no ade ba ko ne sɛ me kɔ no wa wonti na nim ma me me nim die ntira me kɔ no wa wonti na nim ma me na ne bu ofu ne kasa no nya me de ti wada wo ma agye so hwe ma me sa bɛbɛ mate etu wona mo mate na me da asese wo ta me chi pia Adom Edoba Achebi ana me ka ho asem no edurade metoto ho ache yi pa na me madwin se edrum pempenso awba be ware a na me de mawo ene ohunam kafo enti men nim se enti bia na oni ntiamwa nananom ebeka mo abom se awarefo twa epo mienu ifama ntiamwa na de beka no wo so de adura wo e ya chade a ifiri wo papa wo si eho amede mawo unye hu ye bie na hwe ne fe eti jirem se wanim Adom wanim unye me fe menim sini usitie meche wade a menim siri a wosere edeje nso achedi am de ma wi de ase kwan bi so no me hu osimpu ade papa achedi na de ma me mani so eye me fe nso na aware no papa aware ndi ni jejia papa Adom fashion team say odo wi enyini odo enyini ekọ animu na dum pompon so bi afi we hu bibi enye yie ede no bi tintin o se sabi ebi a abrante na ye oba ne bibi ana oba na ye bibi eni honom ene ne nanti o ben no a mo ti da ba ko ma mo da kete ba ko so esori idware bum edidi bum no odo ne beba en fan so team say me mo ade fon sabi nti mo e be me bi a obo no ho so o kadanyo o ye dwumaden misrew minti mi ma ade a enye nti mo e nipa bi a obuade pa nti misrew fa akoma pa ejino bi okuma mu ema no na fa ni ye wo hene doba wati papa no kwen na no mu aware radio wo sheme Adom mention the bina be say me papa say na ope adepa na de mama e ma remfi
sɛ bi odidentwie ɔmantama boa aboa no ɔnte da ne nso wu na owu wapa mi nyasafoɔ me ma wade a ebe ha wate nti ade ni honhon eku abrewa o honhon eku abrewa nti wunyi mi niana ananto ano mpa minyima de ngoto me siwe ni munyam sei na ade na Israel akana kakra bi na eda na duru ananom mo madane mbrantem na mi so mi nkuru mu so me ba ebe wale sere mwati ebe sire win sire wale ndi obe wale Ayo say mo de papa. So many dey amupu. O ni de pampa. Go do na. Me bosa. Ayo akoko e. Sheme mawati. Matia. Be sheme ma. Nena de besi. Si ma bo ha na mani agino. Ndanda so mo da pa. Mo de. No, mo sha mama wati. Ana ma sini adasa de besi na nya papa. Sa? Arasa. Ana ma brasa adasa. Mama. Hey. Ano? Bibi aboko kojo. Jame na membro wote. Misali ye. Nsaye papa. Bako. Kojo. Munse wedi. Mo. Ndi amope. Na meje. Pese me fi. No. Nya me fi. Ano egu flow. Egu me so. Sa. Ano buzi bibi aboko. Bibi aboko. Ede wuye de me ntia sasa o. O anka be de sense. Asia. So how many minutes there atama? No butsure. Minim sa adoma nti na wo yesa. On say nkodo so nti na fa ko ni. Yeyu baby akobe. Sa adoma poa meme wo ho. Why? Ano. Ka nko adi anka me buada. Why? Hey. Yeah. Ano? Nanu mu shiraw. Idiba. Ale. Sedo kati ando se. Yeyu baby akobe. Njibi. Yo. Why na kazo? Ne. Why na kazo? Wo why? Belema. Ami buti. Ye bunama asikoto. Mo ye de guma so. Idiba. Me bemo. Bemo du ko dem pa na me woso wa. Adewa. Oh baby, why you been ma? Why you be? Woyo. Me hemo ngume so. Wure Jimmy no. So that wo ye. Kwajo. Na so hwe obo ni wanyi. Oba tna nkeka. Ano, na de wako. Ko. Abu.
kwanso de boko. Ndasa. Ade. Minima ifiana. Ni ya shi. Kojo. Na me show. Na do nya ndu so my comfort me make me show. Right. Ai. Ready. No matter how. I don't know what this is. Again. Na den. To wadi anoso. This a wo fie bia ma won sine. That was wo how no. Ready. Nani tenda. Eh. My go for wa. Then man sell therefore. No sama. Nana. Yawe. Pacho. Obi abawachi. Ne momo wa ha. Ate. Dem kan no. Adante. My go. Kwanso. Na me. Kwanso de boko. Therefore no today. Come not on go here. Therefore. Wati. Okwa. Si therefore ma me say. Oba na me nsekita adi. Nti me ba sisi a. Na wada homa. Mate. Ekwan ni wani. Ada na hensa. Nana. Ese de mabiyo. Ese de mihunu fom. So ba e mahunu ya fa no. Wo. Ede na ho fa ne ho. Nana. Ese wan so e so. Wan so e so. Vem. Dia na no mu yike nana. What great city. Ni na ho. Yo de. Ampa. Ada wada. Barbara. Oh. Small Jahoyi, I know say Viabo. A Viabo gentleman, Aqualao. Come on, send it to me. No, I'm down. Kuntiamo. Mamma, I heard the Kwawa. Show something you need. Or that then, this is Uganda. What's you? Papa kaya kwa kami si Semi odi ko ni na tumifo Mentie Lupa Dua Nandi sa wasini Iti apeni pa wa warenya sitia Iti sisa woni ma firi be ma wa ba be yo ho ade afu papa nsem Iti sisa woni ma firi ba fi aso ade no Mama pro Atantan dia nam de mensata be de me dia sonye mi kunu fe udi matsam udi o sare bono na no ya Let me say, I'm cry me wejano. Ruwa. Simusu ye me de. Ruwa. Me papa vejeme.
What's saying you're walking? Or you don't touch me, mammy. What's I say? Oh, Jimmy, say, Bema be, nipper that down. Catch you, Sidrua. Basin your house, you fed back, and fed back on 44 days. Oh, some father so better than be my left wall. It's a bapa drew away. So if you yell for you out anyway, Nibla. Name one, name no one, the enemy conquers not. If ye, what would you say? Yes, I. Banaba. And about your own Sabana, the other head. When we send me them a business in order. Oh, could I be a name? What you? What is that? Black crack and another moon shammaker. Bro. Grandma, Brammy, yo. To me, a dear young may outfit. May I make us to be the other kind. The good Sammy and I know what I was in sight. The around quaint. Yes, I may I was in sight. And it's a been quaint. What's it winning now? I will limos with you. Red dwell come being so. Our limu sira. And our limu said, be you are yellow. And any panel on any one be you are you, Sebi. Ubenya a yellow, I will trade yam for her. And as I want to so forth. Sank out him. Penny woman, Nenka what's in a word, won't say. Nka enkosi awie nka sese nka dudu fita abuti nka nkunindia yo dia won se duwa opre so won se wa pere a wan ka se wa titi ho se wa titi ho ma mojo oba duwa sese we ya we bia mu so wo so ko dia me buroba abuwa sa won fela dia me buroba nya yin fela dia pa won wo sai se dia se fela dia nchiri kura wo mi ase se won ko pa che ho duru ho na ba pan ho be ma ho kan wasem he sabi bi ne ya ana se bia abusua ko bi be ye bibi ne bento ben san fro no wo ko no duru ba bi sa se wa ma ne ba fro ha sa dia ne ye duru wa wa ye mfo kesi wo bra bum na me de me kan cho so wu achi se na no nya wa dum ni be mo kwanya no wu sane ko ba bi wa san fu so e manye bibi o da se woni be ma te edru dede no wotsena ho na bra adru enno no du wa ye wadwene se nyonyo ne de won fa nka wa no da wo ye sa wa ye mfonso kese ye du wo se won wa bravo on se obi funkuma bi mfumu nja no kwere ana sa na ba jonso gu na so de pupa de cha no kwere bu ba ko ka ho na ama wa tu ko pompo na nka mu no na ya body fofo ado ye wo wiase pa ni se bibe ye mfuso na bibe ye wade o de ma ya body fofo nti kire niema dada hin de wa atwam duro wa won niema dada ontimi twam ba na ubu mate ya wo ye duro wa oye ya oyo so kadia ana papa tio wa ba mi ana no kure papa choma me nka woni papa mi eno monko di kro nka woni papa ni di kro mi samko o ma konfo nka woni papa ni di kro ni o ma konfo nka monko ame yao ite ya ko yen nan nka monko pa na choma duru we mama ka san da kun jire wo wa se we wa ye se kwa ye kese wo eye mo kese bi ti se asono mo ni we na mi kusie die nyabo bi enso pa nso wo kwa ye wa na nya asere wa wo na wa na wadin wo kwa ye sanse nye be nya be nto kwa be nko mi sa abo ebe de be na ho biri nsu se wa hwe mi nsu na be pie afa mi nchenim ti nso duru wa Odio so de papa kasa. Ni papa ko dikuro wa we dibia oboye papa. Me mbeni ba bia dikuro. Me nuru ho ba bia o mai ku fonti wo ne bebe kasa re ba me ensa. Se ba ti nkwa me awo. Bebe ti ne na akọ kasa dia. Buni. Ye yo da. Me so ko continue o. Me san ko continue o nyama da ofo me ne nkasa.